Kobia. Abetri. Sana. Apana. Ababa ni la robos. Mabulo anapende se wawula pa eto ne sa efre na nanama na enye bone kwaso e mu amamle kwaso se ene eda yeshia na eye ujase ene so wabesibide achirawo enuti ene wa musa na nanama ne adofo nyina ahia wa ha na ye dia odi ma register no eno anti no amana na no adofo nyina aba behia ewa zio you will say ene ye register if you say Gyaasehene what can you apply. You will say, and so say, Gyaasehene ha, and if you are so, if you say, if you are in a she Gyaasehene. Zio. Or sit here and say, I'm not a man, and I'm not a cabo. I do 2 a day, let a piano, and you will be so over the air bar. I will say, as a dark Lord, Miami, and Zio. Or sit to say, a piano, folk you in a cabo, I know the a bar. And you will know the bar, begging us over Fatima Bushana who said, so where do you man? A baby, it's now, or the buy. Or sit for the Bushians was. Continue, and then Gyaasehene ever. I will say, and you will come home. If you have, in the Bushano, I come up with the passage of the Iran. Obama Senura said, man of mine wants to be shared. Therefore, you are charming, Wadaruma. Send it an apple tree kind. Yesterday, only being one, the Indian part, Gyaasehene. Descended Bushana, the Papa, a sailor, a woman of fire, almost to be beaten. I'm saying, You are charming. I'm saying, just or a real nature. And then Yamanda woman, Mr. Bushano, at Neba, I bet you are, if I see you as a woman speaking to them. Kobia. Said I could be able to see. Sebebu, the voice that they were good. And then, the Gyaasehene last year was one of the city. Don't know why you mean soon. I could not money. I'm saying that you will be able to get Denyasemanhene. You will get Spanish Papa. Send a Bushia a day Gyaasehene. I bet you will on from my past in the day. I was there, but captain. Miss I said, and I gave a man away. Now, almost a cabin chill, if you have
ahenni no ɛkɔ so yie panoa Ewura kyerɛ me kakra ɔno bɛka ne sɛ yɛda abusuafoɔ no ase ɔgya asisi ahempi a na ama nneɛma nyinaa de hyɛ yɛbɛhyɛ ewura sɛ ɔma no ka na ɔse bɛtwa ansa na ewura akyɛn bɛka sɛ kɔfa ayibra kɔfa Gyaase bra Gyaase bra pani wɔ sɛ deɛ ewura si sɛ ɛnyinaa nyɛ ɛmɔ Gyaase yɛ a yɛde kɔkyerɛ wura ma wɔka bi akyerɛ ɛne mara kyerɛ minimum na mɛbɔ nkyerɛ Gyaase bɛtɔ alukotefo akɔbea na wɔn nyinaa ase bi ama akyerɛ yɛso yɛsire bi ama sɛ manpan na wɔbɛhyɛ na wɔsi bi ɛnkyɛ wɔn na ɔno nso bɛka ho na yɛn nyinaa yɛ mu nso. Asantuma akɔkyerɛ deɛ wonni Gyaase a yɛn ɛha nyame adaworo ma ɛna abusua yɛ koro na yɛde nnipa bɛkyerɛ obi bɛkyerɛw sɛ monka bibi nkyerɛw Gyaase ɛne wɔbu yɛ sɛ ahemfie ne deɛ nti na ɔba na ɔbɛyɛ nipa so ɛ wura adaworo ma sɛ kwan da hɔ deɛ ma fa no nsɛ bibi kyerɛ Ɔkasa. Zio. Ewura sɛ edi kan yɛ aseda na ɔne nyinaa na ɛhyɛ ase efi ti ase. Ɔsɛ ɛfla ɔsate sɛ ɔpɛ Gyaase amena bɛsɔmɔ no akyɛ kakra. Na ewura sɛ ayɛ sɛ mɛtɛmɛ wɔn ase kakra ɛwɔ abusua yi. Zio. Ɔsɛ ɔpatapɛ de abusua yi yɛ hyɛ ayɛ fokuo ni nyinaa abo agye ato sɛ ɔmo nyinaa yɛ nipa baako sɛ ɔmo di wɔn mo ɛni. Zio. Ɔsɛ na ɔpɛ sɛ bɛkɔ na ɛba ti na ɔsɛ sɛ nipa ɛnan na ɛbɛpɛrɛ akonnwa ne nyinaa gyina ha deɛ a ɛni ɛmo abusua fokuo ni nyinaa mo nyinaa deɛ ɔpɛ no mo nyinaa mo pɛgya mo nsam yɛrɛ ɛna mo nyinaa mo tu so nipa baako na ɔmo aka no obi ɛna ɔnya vote baako koraa. Zio. Ɔsɛ ti sɛ ɛnɛ wa awoba ɔhene awoba sɛ ɛnɛ sɛ abusua nyinaa kapo kata wɔkyi a hwɛ ne wɔn a wɔn abusua no ase ɛsoso mpa yɛ ti fi ayɛ odi akyi na ahomaso efi ayɛ odi asɛ Denyasemanhene ɛna de aha ɛɛba abɛhyɛ wɔn nsa sɛ efi ama me ɛkyerɛ sɛ wɔn na tumi wɔ efi a emu ɔde fi nyinaa etwa wɔ sɛ Gyaase fifi ase papa me. Zio. Ɔsɛ ɔbɛn wɔn sɛ ɛdi ala wɔn ahenie no ɛwɔ soro deɛ ɛnso ɔbɛto nananom bi ɛwɔ ha ɔmɔdi kan wɔn ɛdi baabi a ɛɛto la wɔn ɛsi a ɛha wo. Ɔsɛ ɔbɛn na deɛ ɛdi die ɛna obuo ama obiara sɛ Gyaase deɛ
Oma ke kawo bi ba ho o di aka wa no asabi what way zero o se o be do o twa bi akra be ba di o no so musi kakra fi no ba o no so be ba obia be ba o che se ni de ya se ya se kra ye ni se ni o no o ti ye obia ba o ti na wa tu e ti na no ma se o te sa na wo so be ko mo te se o te sa mo da se no ai na wo e be ba abeso na be ti obia o se o be hwe se do ba panyi o yale na sabi o ti mi na je na so wo ti o ba ye dwe no ye de no e ba na wo ko na wo ba ma du na bi obi ana ko wo jire bi be mi e se o wa wo de ba na wo de e ko so ni mo ma wa mo ni e che o fi to be to ni ba panyi o se mo sa panyi ti wo ti na wo fi ame bi wo o ti o no ro ba ti fi ame bi wo e ti wo be eyi lo ipemu sapedie o be so ye ti an se mo sapedi do be ja ko me wia ye so ni ti a e mo sapedi ye mo ye mo sapedi de kabo ye ti e mo sha na aka lo che se ye mo sha ni ke ti ro e ti mo sapedi so da bi aye wa ka so che ti a so o so ti a wo ni e fi kama e lo so mo sapedi ni be ni di ma no o se pa no kure e ne se e ne bu sha no e na na no e pa tre ka o se e mo kwa e wo be de flo o se o di bibia e ka chi obi ro ka chi wa ni abuprase e wo to e na be fia o se na na mu gira tufu ya wa kasa o ti yo na se ende o be ma kwan abo asibi ni de a chi no yo na da se guru o de kasa okay.
Father, Gyaasehene. Brown members. Me, as a worker, they can't enter, no credit. They offer any Asamoah, the kind offer any Asamoah, but also be almost somebody if you had better years. The back have a phone with you. The man called me my part of the Sunday and say, the downtown said, the friend, baby, man, like you, that's your own pope. That's in the garbage in my mouth, and I'm the closer.
Sabre, Gyaasehene sound of one transit. Ready in our area and a channel of Celeb. Now you were Aquatia, Nakumano Aqualo. A channel of transit Solia. Oh, sorry.
Yanko. Abusha for Emma Pama hired ADUMASA TV. Mobile subscribe to media no say media no. And so ama unia enya bi ave. Ene Denyasemanhene nana akosa yadomoto so miensa. Wesi Gyaasehene. Gyaasehene na said ye say kai ho ne mo plie papa. Ye ne twetwe kuma. Papa ye mo akwa ba ADUMASA TV. Ya ebru. Utire nkwa. Edamase. Gyaase wasade e wan fie ni say. Ye ka Gyaase a ese ahimfie ha no bibia koso ahimfie ha bia no wo Gyaase na hwe na organize. Eti protocols doni beka say awo kwa beba ha beba na na ho wo Gyaase na organize bibia after staff o ha nyina no ona o he omoso ona he omoso ya sa ahimfie nyina asawo ehya sa na eba be dia de na wo din di say my wasase kakra uko school wo he na fe busia be kura so na be di Gyaase sese yo me mami efri behinase na oware owure bi a ono so ye fe no usu me mami de afia adia na omutu kwan ekotena ofeso obi efe de kobre eso eho na me mami ne me papa bo omobra enti ebra no ya na ye ba behinase apama ti me baso a na me beto se me ofanom efre wo ma samoyi no omuti Gyaase akonwa sabe no na me ni interest bia na se akonwa se bia ni mani so me don se me se mofa edi ohene na me ma brabo mo no ti ma brabo mo no me ko abrochire kakra ekotena wa e mo betena ho che ti me san be fie no na ma bre wan so afri na pa be sie no ese me ni mi kuroma no enya yokofa bio e be na se kuroma no enya yokofa pa eno na wo fa se no minua nkuma minua panifo nyina hu se yakonwa na ye Gyaase akonwa no emra so se ye po bi ba ebedie omre to mani no me so ma popo biti na mkasa se sana busia mo aka ne dia me so betumi wasi ho eni se ye sha ase no na ka ye poko eso echi no bibi a wo sha ase a woni se ni sitie ya na konsidie kakra pem eso ye ka se ye na nanom penifo nyina ye ka sho mu kran e da o mase se dia be wie die o ma bisi akonwa no so ti se obi se mo a ye Gyaase no e de ma ba bisi ti abeda busana no se Gyaasehene nana sesia no wo ba be di ade no na sei ne efre o na wo be di ade sesia e di be no be nya ka wo di ho yo me papa o de me to kwesi frempon ya sesia ma be di ade me o fa no mu di akonwa no mo di asamoa obi aba o di asamoa ma be me sesa no me so be asamoa otosumie no asamoa a wotoso miensa na sesia wo ba Gyaase de fie nyina sha wonsai ensembe ne ye ka che ye nananom yes ye nana Denyasemanhene nana akosa yadomo ma yakonya ye be shine de che no se ne ye ka che nana yo nana akosa oni na trankonya before titro bia eni efia hafo nyina mpo me dia seda kese pa na ema wo me bai o majima wa wa tu me hu nipa ba kokora sebe obume ni sie kura me ka de sa obia bi na komam na ajima wa wa tu na me so me 5 days so ada na akosa the third ase papa na ashe ne bose me ka de say me ya kwada pa ashe na se na opesa mi bia no ye de bo ama Denyasemanhene etumpo nana akosa yadom Denyasemanhene nana asamoa a wotoso miensa onso Denyaase yesa mi previous Gyaasehene Denyasemanhene that's Gyaasehene na yene no etwetwe enkomo no nana so obesum Denyasemanhene ha ADUMASA TV YouTube Facebook TikTok follow juma de nyina ewo ho no amamre ne amane a ye ko ho dewuo
Nana Asamoah Otosomiensa, Sisi Awuna Pontia, Oye Gyaasehene, Yamamumu Enitia Adeshi.
Abusuafo enza mama kwa ba ADUMASA TV. Yedika ka cha odada. Ene de wani hwe nyina Gyaasehene. Yesi akonya ne yenya papa ba ko wa yemo mpene no Gyaase keke. Anase wo kro bi so a wo se diso se wo so hene. Papa yemo akwa ba ADUMASA TV mpacho udin. Mi din de abusuapani ko Gyaasehene. Denyase Gyaase abusuapani. Gyaasehene abusuapani. Papa Gyaasehene ni dibre wo Denyase ahemfie wakane nyina. Ye papa wo di kro bi so esasa wo hene anase Gyaase keke na wo ye wo ho no. Papa ya no ahwe fidie ni. Wono Gyaase na wodi no ahemfie o ma hene ne yere no wodi bakotene pa wo ahemfie ho se wo ma hene eni ho kora no a na se bibisi ho kora no a Gyaase no hema no ehwe na kima no ndondi wodi mo akotene wo ahemfie ho pa ya papa Gyaase nana awi asamo otoso mensa wo kru bia wodi so anaso we Gyaasehene nko a wo sa boni ha boni ha Gyaase ehene no se boni ha de on na ye hene wo boni on na ye Gyaasehene wo boni na usu na abusuapani akonya ba beto ho no na prapre bi ba ho ada na odehye eye asamoa na frempon eno no yi na ayema ne bedie de tie ni se akonya no eye foku no ye enso ene ye ha nti eba se ye pe Gyaase no o ma hene ma bofo obo me abusuapani na mane se wo pe Gyaase nti me frɛ foku no so o mu nyina amra emi ye ko hiae nti hiae na me to wo manim se Gyaase konwa na to nti ya pe de obedi hene no ana enipa nan na o mu di o mu dini bae nti wo mo bae no ana ya toto wo ma no nti ya toto wo ma no na ye ma wo ko nti ne na awotwe na Gyaase mpanifo se hiae nti hiae no nti ani ye de ani fam mpanifo foku mpanifo nya de ani fam na se from Paul no and no fata say what say dia kunyan ma and say foku ni nyina ya grant ye ne de ma nti sa enti sesia ye nana akosai adom Denyasemanhene ama ya konya ma ya babeso mpomponsuo ma babesuan ana afena ma besuan ya kire se Gyaase e de ne ye ka kire Denyasemanhene na akosai ai nana ne de asida pa ne de man asida ye bono kwa asidani die enkoma no wa yi bia ma ye beda wase no wadaje